Dr. Like ne Lil Wayne. Agorɔ no mu die nya ntɔkwa. Wo de busa Akwasi sɛ asɛm a Lil Wayne kae sɛ ne bo afu a, ne bo afu yi. Ɛyɛ adwuma no ɛna ɛma no yɛ dɛ. Ɔmo kura ɔmo to nnwom yi but obi release single a beef mu ansa na ba release. Ɛnde ɛyɛ true ebi si daa. Ebi koraa create fake accident ne ade ade. Good! Ɛna ma YouTube yɛ dɛn? Ɛyɛ dɛn? Bishop. Oh sɛ afie aba abɔnten na n'ani yɛ den na Mizbah nso so ba na wɔn gyina mu a ɛma YouTube no gyina so. Saa ntɔkwa banta na wɔn yɛ no ɛma YouTube gyina so na yɛ nyene sɛ atɛnnie no a wɔn die no bɛtumi de problem aba. Problem bɛn? Hwan na ɔsɛ ɔdi atɛm a ɔne obi ahyia a wɔn ako da? Asɔfoɔ bebree yɛ bi. Sɔfo bi wɔ hɔ a sɛbi obi akora nkaa no ɔhyɛ dɛ bɛtwa bɔɔl wobɛsɔ no so a ɔnya views. Na ɛnɛ asɔfoɔ nketenkete abɛyɛ wɔn sɛ wɔn yɛ evangelist na wɔn a wɔn didi asɔfoɔ mpanimfoɔ atɛm nyinaa no ɛnyɛ hwee. Ɔmo pɛ trɛ. Obu a ɔkura asɔfo nyinaa hyɛ ase dɛ ɔtu no foɔ sɛ wei na gyina so nti kɔ di n'atɛm. Wodi n'atɛm paa yie a bɛba abɛsɔ wo so na wo so wotumi ayɛ dɛ de apagya. Deɛ aborɔnoma akɔyɛ yi. Aborɔnoma yɛ papa yi papa yi nyɛ no hwee. Nsɛm bebree naa na esisi wɔ social media. Emu baako yɛ Lil Wayne, Kwadwo Nkansah Lil Wayne. ne Dɔkta Likens nsɛm a apagya nnansa yi nyɛ asɛm ketewa. Ɛkame ayɛ sɛ sɛnea nkurɔfoɔ ka wɔn asɛm sɛ beef da wɔn ntam na sɛbe Kwadwo Nkansah wɔ Dɔkta Likey ho tirimka, Dɔkta Likey nso so afa Kwadwo Nkansah ho tirimka. Saa nneɛma no ara na nkurɔfoɔ keka no social media. Na sɛn na asɛm no ankasa mu teɛ? Ɛnɛ me ne odiyifoɔ a me ankasa metwotwo metwo mepɛ n'asɛm na medɔ noɔ na Nyankopɔn ahyɛ da ma ne sunsum a ɔde yɛ adwuma. Na saa nkurɔfoɔ wei deɛ ɔnim wɔn yie paa nti ɛnɛ yɛbɛto yɛn bo ase na yɛatwetwe nkɔmmɔ. Nyɛ obiara sɛ Bishop Nana Agyei Sikapa. Nansa yi ne maame tɔe ma ɔkɔyɛ ne maame ayi. Wawie, waba. Ma menkɔ ne nkyɛn na yɛnhyɛ nkɔmmɔtwetwe no ase. Bishop! Agya. Wia wɔkɔ de. Nyankopɔn adaworo ma. Yɛda Nyankopɔn ase. Yɛsan hyia. Yɛsan hyia bio. Mama da wɔn ase. Oh, mama deɛ Nyankopɔn nhyira wo biara. Ɛyɛ deɛ. Na obi deɛ dada da wɔn ase. Ma me mboro. Ah. Mo sɛ sɛ fi ɔno nka mbra. Efi ahyɛ ase de ka wahɛ wo. Etu me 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 boro bi. Ah, we deɛ mama da mo ase. Mama da wo nyinaa ase. Na mama da obiara ase. In fact, eh, ma menkyia ahwɛfoɔ ne eh, watiefoɔ nyinaa. Mo a mohwɛ Pokuman TV. Deɛ ɛka ne sɛ, Nyankopɔn nhyira wɔn. Na dwumadie bi a yɛde ba biara nso no, wɔn nhyɛ na wɔn like nyɛ dɛn ɛmma yɛn. Na menim sɛ obi biara a ɔbɛhwɛ Pokuman TV biara no, Nyankopɔn animuonyam ɛbɛkɛseɛ wɔ no so. Amen. Amen. Menim sɛ bi a wɔn a wɔn bae sima baako bi a bɛtumi ada ase bi a na afei yɛayɛ yɛatoa adwumadie no so because mama ayie no nkurɔfoɔ adɔfoɔ bae papapapa me ana mewɔ hɔ me ne me ba Kofi na ɛyɛ krabɛhwɛ because mama nso abɔ bra fine nti adɔfoɔ ɛbae. Ɔn sɛ deɛ nnipa nsusu ne deɛ nnipa nwene no, ɛno na Nyankopɔn yɛ dɛn ɛyɛ. Dabi a m'asɛm no sɛ ɛnyɛ nnipa adwene ne Nyankopɔn adwene. Nti Bible se menim adwen ko a medwen yɛ dɛn ɛfa mo ho. In fact wohwɛ program no a anaa ayie no a ɛgye yɛn nsam. Nnipa ɛba ayi no ase no mu dɔɔso. Mm. Afei duru tam bi koraa na yɛasɔto nkonnwa. Mm. Nnipa nya baabi nyɛ dɛn ɛntena. Ne nyinaa yɛ ɔdɔ ne akoma pa a ebinom nya de maa yɛn ɛba bɛtaa yɛn akyi ɛma dwumadie no ɛyɛ kama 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 na wɔn sɛ sɛ meka sɛ mebɔ dini a ɛbɛha kyɛ sɛ ɛbɛkyɛ sɛ ɛbɛyɛ dɔdɔso nipa bae na ɛɛ panyin baako ɛyɛ ɔhene nana ɛɛ yɛ nana yi kyɛ sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden nana boaso ɛyɛ boaso di kuro nyame hyira no Sɛ ɔba ma no yɛ dɛn? Ɛyɛ fɛ. Nana Kwadwo Amankwaa, ɔno nso bae. Saa nso so ɛna ɛyɛ Nana Ntonto. Mm. In fact, wei de nananom na yɛbɔ wɔn nti wo a wɔ akyire no sɛ yɛabɔ odi a nipa no dɔɔso. Ɛyɛ kama paa. Na nana baako bi a ɔbae deɛ me sɛ meyɛ ɛyɛ finidi. Mm. Ɔno na yɛne no yɛ biribiara. Nyame nhyira wɔn. Busɔre tufoɔ hene asɛm na ɔde. Yes, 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 yes. Oh, Busɔre tufoɔ hene. Mm. Yes, nana nyame nhyira no papapapapapapa. In fact, na ano yɛ den. Ɛne mpanimfoɔ titiriw a ɛbɛgyaa yɛn. Sɛ meka sɛ mebɔ din no a, wanhwɛ a ebi ɛbɛka akyiri. Wɔn nso wɔde wɔn mpaebɔ ne wɔn akoma pa de taa yɛn akyi nso. Nyame nhyira wɔn. Wɔn nso obi wɔ hɔ a na biribi nti wɔntumi anyɛ dɛn amba. Nanso ne nyinaa mu wɔde wɔn mpaebɔ ne akoma pa taa akyiri. Na menkyia me yere. Okay. Ɛne maase. Twotwo mtwo wifi. Mpakyɛ wɔn nso wɔn nso ɛbɛtaa akyire ma no yɛ fɛ. Sɛ ɔno ara nso na Eriko fashion so yɛ. Eriko fa good. Sam Samriko. Samriko. Yes. Samriko. In fact wɔn ba ma no yɛ den ɛyɛ fɛ paa sɔ sɔfo maame Nyankopɔn nhyira mo ɛne maase ne abusuafo ɛfo ɛba yɛ nyinaa. Okay. Nyankopɔn nhyira mo paa. Ɛyɛ deɛ ɛyɛ ɛyɛ kama. Mama da obi ase. Dr. Likey. ɛne Lɔwɛ. Menim ara. Menim deɛ ɛwɔ wɔn ntam a da biara da sɛ obiara ɛka bi, obiara no gu mu asɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ si ka wɔn mmienu ntam asɛm Dr. Likey camp ne eh, Lɔwɛ camp no ti sɛ da biara asɛm bɛfiri wɔ aba no na akɔyɛ wɔn nka ɛna biribi wɔ wɔn ntam ɛna wohwɛ a Lewin interviews a wagrante of late ɛne dada nyinaa no wotie asɛm a Lewin ka no a ɛkame ayɛ sɛ asɛ ɔne Dr. Likey ɛwɔ akam recently koraa ɔne me ankasa madamfo me nua Papa J ɛkɔyɛ interview na nsɛm a na ɔka no asɛ ɔne ayi Dr. Likey ɛwɔ beef matie Dr. Likey on several occasions sɛ yɛbisa Lewin asɛm Ɔno deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛwae ani ama yɛahu sɛ biribi wɔ hɔ. Deɛn paa na ɛwɔ wɔn mmienu ntam a ɛkame ayɛ sɛ ase da biara Kyekyeku ne 3940 kɔ GH page. Yɛbu sɛ wɔn asɛm koro yi ara, wɔn nso wadawadaeɛ a wɔawae ani a. Deɛn na ɛwɔ Dr. Likey ne Ahilewu ntam a da biara da ɛkame ayɛ sɛ yɛsɔ fa ne afa, yɛyɛ saa ase bɔɔla so gya, ɛdɛre nkakra nkakra, da koro bɛto bom na de asɛm kɛseɛ aba. Okay, meda ase. O deɛ wo nkurɔfoɔ ne wɔn nti na mebisa wo. Ɔn sɛ Kofi o question a wobisa yi ɛyɛ very intelligent question. Na wokan Ecclesiastes chapter 3 verse 1 a, ɔse adeɛ biara wɔ ne berɛ. Okay. Ɛne ɛberɛ so ɛwɔ hɔ ma dwuma bi. Dwumadie pɔtee bi. Okay. Na ade baako a yɛ a mɛka ne sɛ Ɔn sɛ Kwadwo ne Dr. Likey biribiara nni wɔn ntam. Kwadwo ne Dr. Likey. Oh dabi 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 dabi. Ɛyɛ nipa bi na ɛhyehyɛ ntam. Wɔte aseɛ. Ah. Ɛyɛ nipa bi na ɛhyehyɛ ntam. Ɛna asɛ adeɛ kye a wei kɔ wei sɛ kampo a na waka wei. Wei nso kɔ wei kampo ma dɛn na waka wei. Wɔte aseɛ. Obi wɔ hɔ a ɔkɔ Kwadwo kampo a ɛsiane sɛ ɔwɔ ne kampo ti ɔka n'agya ebi Kwadwo ayɛ dɛn atumi ama no biribi. So ɔn saa saa nso na obi wɔ kɔ lucky camp a ɔkɔ ebi a ɔkɔka na lucky tuma dɛ ebi a otumi kɔ afose no to adwuma mu so ɔn saa mhm. ɔn sɛ obi tumi switch fi kɔdɔ camp mhm. ɛkɔ lucky hɔ mhm. obi nso so tumi switch fi lucky hɔ dɛ ɛbɛ kɔdɔ camp so ɔn saa good ɛna beside that no koraa no ɛyɛ social media ɛwɔ sɛ yɛte nneɛma ase sɛ adwuma no sɛ saa nneɛma no nka ho a ɛmmoa ma youtube yɛ dɛn ɛnkɔ so youtube dwumadie no ɛbɔ no sɛ ɛɛ siniyie mu a mm. so ɔmo saa mm. ɛyɛ ne bi na keka si ani ɔmo sɛ sɛ sini ti sɛ fɛs na etwa cd part one and two part three and four yɛde nante kɔtɔ yɛde nante na yɛyɛ yi no eti ɛnɛ yi no ɛyɛ techniques bi na ɛwɔ mu a ɛbɛtumi aboa ma osi na ɛtumi ayɛ dɛn apagya. The techniques ni bi ne sɛ wankasa bra abɔnten bɛka nsɛm bi a ɛbɛkyerɛ sɛ wo ne wo nua ntɛm ɛyɛ basaa. Na ɛneɛ wɔn kura wɔn to nnwom yi but obi release single a beef mu asa ba release. Ɛnde yɛ true ebi si da ebi kɔ create fake accident ne ade ade. Good eti ɛno na ɛyɛ the beauty of YouTube ɛna ma YouTube yɛ dɛ ɛyɛ dɛ. O saa. Oh, yes. Bishop. Oh sɛ afia afia ba abɔnten na n'ani yɛ den na Moses nso ba na wɔn gyina mu a ɛma YouTube no gyina so. Saa ntɔkwa banta na wɔn yɛ no ɛma YouTube gyina so na yɛ nyene sɛ atɛnnie no a wɔn die no bɛtumi de problem aba. Problem bɛn wɔn a na wɔsɛ wɔdi atɛm a wɔn ne obi ahyia a wɔn akɔda wɔn hu bu ayi fa. Nti wɔn nyinaa no wɔn te social media n'ase na wɔn yɛ saa de apagya wɔn ankasa. I understand ɛma kyɛ na apagya ɛma wɔnyɛ views asɔfoɔ koraa yɛ. Ah, saa. Oh, asɔfoɔ bebree yɛ bi. Sɔfo bi wɔ hɔ a sɛbi obi akora nkan no, ɔhyɛ dɛ bɛtwa bɔɔl, wobɛsɔ ne so a, wɔnyɛ views. Okay. Na na asɔfoɔ nketenkete abɛyɛ wɔn sɛ wɔn yɛ evangelist na wɔn a wɔn didi asɔfoɔ mpanimfoɔ atɔm nyinaa no, ɛnyɛ hwee. Ɔmo pɛtrɛ. Ebi wɔ koro asɔfo bi na hyɛ ase bɛ tu ne foɔ. Sɛ wɔn na gyina so ti ko di n'atɛm. Wodi n'atɛm paa yie a, ɔba bɛyɛ dɛ, ɔbɛ bɛba bɛ sɔn so. Na ɔsɔ otumi na yɛ dɛ, ɛde apagya. Deɛ aborɔnoma akɔ yɛ yi. Aborɔnoma yɛ papa yi. Papa yi ɛnyɛ ne hwee. Onuma yɛ fɛ ne sɛ mpo. Adum kyɛ wia. Papa yɛ kyia. Ɔnyɛ ne hwee. But aborɔnoma afei na ɔsi nam n'adwuma ase. Ɔdi n'atam. Ɔyɛ apɛdi. Ɔka deɛ nim ɔde agu no so. Ampɔnampa so ɔbɛkɛ ne fama no. Onya di bum. Ɛsɛ afama no. Nyɛ na ɔkɔ pie apɛsɛ ndwa wei. Afama no. Afama no. Eti ɛyɛ the beauty of the game. Saa na ɛteɛ. Eti wohu a susu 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 muna. Ɛago na ɛyɛ die. Dr. Like ne Lewin. Ago na mu die. Na tɔkwa. Wo de busa busa akwasi sɛ asɛm a Lewin ɛka sɛ ne bu afu ne bu afu yi. So ɛyɛ adwuma no ɛna ma no yɛ dɛ. Okay. Sɛ wo ne obi anko wo sɛ wote hɔ. Ɛyɛ me me deɛ no. Ah, Kofi. Me nhyɛ aseɛ ne nkɔfɔ nko. Sɛ wo hyɛ aseɛ na wo ba ahye amanfoɔ a, sɛ wo bɛrɛ ka wokɔ, ɛyɛ wo nam bɛyɛ 100K. Sɛ wo sɛ wo ba ahye. Dabi me ya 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 nkyerɛ me. Sɛ wo suro. Ɛnyɛ suro da. Wo nyɛ kokoduro. Dabi Bishop. Me me akokoduro a mewɔ no ɛso paa. Ɛna ɛna wɔ yi. Wagye sɛ me yɛamfa nhyɛ dan ankyerɛ me antete me. Wɔn na wɔtumi gyina tɛm. Why? Why a? Oh, dabi atɛnnie deɛ bra na ɛsɛ atɛnnie deɛ sɛbi yɛse ɛtɛkɔfo mbubu ne sɛ yɛse ntasuo no fitaa wɔ obiara anim sɛ egya ato kɔkɔɔ wɔ obiara anim sɛ egya ato fitaa mi wɔ bi o ba gye sɛ wo sɛ ɛnyɛ da biara na wobɛtumi a exhibit ebi ana o deɛ na we kofi nti ohu adwuma no sáré teɛ. Papa sɛ muso sɛ meyɛ wa mɛyɛ wo. Oh, me nso me nso dɔdɔ sɛ yɛn na yɛn na yɛtena akuraase no kofi yɛn na yɛtena akuraase no. Sɛ yɛto wo pon a, yɛdi ka to yɛn ho pɛ. Wote aseɛ? Yɛn na yɛtena pɛseɛ akyɛ no. Moto mo ho pɛ. Sɛ yɛto pon a, yɛdi ka de deɛ ɛwɔ yɛn ho de ma wo. Ɛte sɛ deɛ mɛka nyinaa no waka awie. Maka awie. Ebi asɛm foforɔ bi. Na mesi twa wo no. Mo sɛ ɛso nifa sɛ de baeɛ. Wote aseɛ? Wakɔ hyɛ odifoɔ Ebenezer. Toro bɛ sɛ twa wo. So ɔmo atena dwaso akyɛ. So eti ni mu gunu no mu. So ɔmo saa. Oyi baako to wɔn. Oyi baako to wɔn masa na esi nyame nhyira no wayɛ adwuma no kyɛ. Sɔfo panyini. No no ebere bi nyame fi nyame abɛba abɛka. Okay, mate. Obi. Ɛnyɛ asɛm ketewa eti adwuma no deɛ ɛyɛ sam nsa no teɛ. Ntɔkwa bi ɛni hɔ. Oh ntɔkwa kɔ bɛyi. Bɛbi a efie bɛbi kɔn so na bi aso mo san kasa. Ɛyɛ adwuma. Na yɛnto na efie asoa ɛbɛka sɛ amanfoɔ kɔ tumi bɛbɛtua ne ka. Sɛ wɔn ndi sɛ wɔn ndi wɔn tam. Ɛndeɛ wɔbɛka. Na wɔn ntɛn de. Na wɔn ti yɛ dɛ ɛngye nti. Ɛndeɛ wɔbɛka. Edubatwɔ so wɔn twɛ sɛ wɔdi wɔn tam a wɔayɛ bɔne. Because wɔatua. Wɔn adwuma wɔpɛ trend. Ɛmu sɛ efie adwuma no no sɛ yɛn di atɛm no. Efie efie nso de odi wɔn atɛm a wɔbɛ trend paa. Yɛ sɛ wobɛsan hu sɛ wotua sika ma. Bishop bishop. Chairman. Eti sɛ ɛna adwuma no teɛ. Ɛyɛ adwuma. Ɛyɛ adwuma ɛ kɔdwo ni kɔdwo ni ɛ ɛ ɛ ɛ ɛni hwee biribi ɛnu mu ntam. Biribi ɛnu mu ntam. Ɛtɔ da bi so asɛ ɔmo bɛyɛ project project a na ɔmo ahyɛ ase ɛyɛ saa nneɛma no sɛ bɛyɛ ɔmo project bɛkɔ te sɛ deɛ woka. Sɛ kɔdwo ɛnkyɛ bi kɔdwo nso ɛbɛ premier ni movie ni. Ɛna mo sɛ kyekyeku. Kyekyeku nso ayɛ movie. Yes. Sɔ sa. Yɛn bɔ aberante namba so. Na nsɛ mo sɛ Nana Mama Brown so sɛ Dr. Yes. Nam sɛ te so ɛyɛ. Bɔ ko saa. Sɛ sɛ sini edwuma no ɛpagya. Ɛpagya. Sɛ yɛn fa beef na mpagya no a. Ɛyɛ paa. Ɛyɛ paa. Na me ɔno ade baako mi mpɛ owiase yɛ nipa otwa ntɔ dɛ bi nipa. Ɔn ɛno deɛ nyɛ. Asɛ beef no ɛyɛ de akontompo bɛba. Ah beef deɛ nyɛ kontompo. Na obi twa ntɔ to obi so o. Beef no nyinaa no. Oh deɛ beef no sɛ kreti. Beef no yɛ kreti. Ɛti kontompo kreti. Tie beef no obi nkotwa kontompo nto obi so o. Ɔbɛkasa na ɔkasa ɔmotoɔ no ɛyɛ awɛ sɛ nipa asɛm sɛ ɔboro mpo a ɔkɔ ɛ ɔtumi fira ɔsɛ wonua ɛnɛ deɛ mekɔ metwa wo nti. Kɔsi ɛne a ɔbɔ esikita ayɛ saa deɛ no paa sɛ wokɔ ɛda wo so ɛnɛ. Wote aseɛ nokura papa ɛno sɛ ɔmo so ɛɛ ɛɛ ɛdididi ɛdi sɛ ɔbɔ esiki di watam a ɛnfa ne serious because game wɔ yɛ wate aseɛ obiara no yɛate game ase o. Okay. Bible sɛ saa su no ɛni emu. Okay. Sɛ mbɛdi panyin atɛm. Panyin deɛ obi wɔn na bi asɔn fom da. Ɛnyɛ na mi kasa mi. Obi afom sɛ ɔde awo ɔde ayɛ ya tete wɔ fie. So nti na nsa ntumi. Bishop na ɛyɛ Jessica pa. O sɛ nkyɛn bi aso nyame mma ne nsa nsa so. Sɛ de asɔre kɛseɛ ne. Nneɛma Nyankopɔn yɛ adom a ɛbɛsi no. Ɛs bɛgye nipa nsam. Tumi ne asɔfoɔ mpanimfoɔ a ɛde wo support abɛta akyire. Obi Nyame adom a mpaebɔ kɛseɛ no bɛtɛ mu mpaebɔ no Awurade Nyankopɔn. Yɛde yɛde date ne first no ɛba out. Kɔ asɔfoɔ bɔ akyi dɔm paa na ne asɔfoɔ mpanimfoɔ afrɛ me no. Ano ɔden. Ano ɔden. Nyame na ayɛ. Ano ɔden. Baba maame ne ɔse. Sɛ nnɛ ɛɛ ɔba a yɛ ma yɛtwetwe nkɔmmɔ. Wonderful. Yɛgu so ɛka sɛ mama da wɔn ase. Because ɔmo mba Mama da wɔn ase paa. Maame deɛ. In fact ɛɛ sɛbi Bible sɛ obi wu na sɛ yɛnsie no. Ɛsie pa a ɔpɔn baako ahoma fa so yɛ dɛ ɛkyɛ no. Ɛɛ ɔmo mba ebi adi adanseɛ from the beginning to the end ne nyinaa wɔn sɛ ah maame deɛ mo si ni.